Achiaa. Yo. Yiadom, so the other man said, Asantehemaa, Kotokohina Brewa, Yawadano, none of the donor dear. So the Panin one may be a real more. Sabi who they ye, Kaya Sabi, the man do deal with you know, a son, so called an amho, Torananum. Achiaa. Yom, since I was able to find the better mono, let's say so first and mine. That's when him, as it always be, and so Agyei, no head the SCNO, also to Honema. Achiaa. See the SCNO, Asanteman, dear. Sir, and feel what you need. Never could be the one pim. So crap on an amon chain. No one ba. Namakono tosumi ensa. Kodi ado tosumi ensa. But so no sebi. Na yimoa. Oni na namatina come. Mokmo wo sebi kutadi a kwenti benye. O ibeye bi nimraso. So aka so kono amon chain ya. Yewura, jebi ano wana no nyina so ate. Only say be wana no nyina so ate. Achiaa. Bozu train. Yom. Achiaa. Panam said they said no. Sabasi. Consider the anim. I consider the Yawada. A Yiadom yenu, and I'm in a better Asanteman, and Manhyia. That translated now what you da. Now was the Savior who be a no man, and I'm in Aswati. See, the SCNO. Yabutu could just say, the SCNO, any brisem, so do Rassel. Mpaninsem TV. Yom, so the other man said, Asantehemaa, Kotokohina Brewa, Yawadano, none of the donor dear. So the Panin one may be a real more. Sabi who they ye, Kaya Sabi, the man do deal with you know, a son, so called an amho, Torananum. Achiaa. Yom, since I was able to find the better mono, let's say so first and mine. That's when him, as it always be, and so Agyei, no head the SCNO, also to Honema. Achiaa. See the SCNO, Asanteman, dear. Sir, and feel what you need. Never could be the one pim. So crap on an amon chain. No one ba. Namakono tosumi ensa. Kodi ado tosumi ensa. But so no sebi. Na yimoa. Oni na namatina come. Mokmo wo sebi kutadi a kwenti benye. O ibeye bi nimraso. So aka so kono na amon chain ya. Yewura, jebi ano wana no nyina so ate. Only say be wana no nyina so ate. Achiaa. Bozu train. Yom. Achiaa. Panam said they said no. Sabasi. Consider the anim. I consider the Yawada. A Yiadom yenu, and I'm in a better Asanteman, and Manhyia. That translated now what you da. Now was the Savior who be a no man, and I'm in Aswati. See, the SCNO. Yabutu could just say, the SCNO, any brisem, so do Rassel. Asantehene tufose to bio afre putupu Asanteman shiemu a efre amahene abrempomfo ne adikrofo nyina se wonum nyina emra na BBS nyina no hye
yebo continue bo anan bi pie mu ha na Asantehemaa na Konadu Yiadom otosomiensa na ma akwa nti ama nne ani bi aba adamosi nhia kotokofie ama nne so be pie mu Asanteman mu ha brichi na abo yewu kotoko hene ene Asanteman nyina sentini sa Asantehemaa mra ni maame ekwa nti nananom continue akom edi animu na nananom nyina atu santene fefefe bafo bantama hene na ohunu no anya senkutantemi ka se continue akom onum ne di animu na nananom nyina atu santene fefefe akọ na hima efie na afi de ohwe akire na Asantehemaa na afi nso na adanse ene mpanifo a ehwe akire no kotin so no konso omu nyina atenase na nananom akwa na hima omu ehwe akire nyina dakna enti ene brichi kese na abo Asanteman esanse sebiru yanke bia nhyem na busafo yewradi ka tenase no amanebo a konteni akom de kobo yewra ene na adanse de kobo yewra ne se wabra yewra tia ne na achi kakra no brichi ebo ne se ye mpanimfo a ekodi dwumaso de ama oman konkron Ghana meche the first minister ene mpanimfo ohun se na Amankwaa abitwam a enya asamketo betim betwam bakacho se Amanhima ne Amanhina eba asetena jape krom nyine so ana ekono kakemene manso kwanta ono so ana eba no anya asamketo amanebo edi kan a omudi kan de boyura ene se yempenefo ekodi adwumaso de ama oman konkron Ghana defense minister ene mpenefo bi eka ho ene asrafo bi eka ho akwanhyi omukonyaye omudi amanebo ebo yewura inu achi ansana yewura ema Achiaa media atudwa se obedruye ana nkotin so ne nkonson na Asantehemaa ne mpenefo bi eka ho offenso Manhyia na offenso Manhyia na ohu wo no na metwa asem ne so a offenso Mr. Pokesi de oyo hene yaka Godfrey do Pokumensa otwese nya papa offenso na bonwe hene so edi nanima enya asam ketwa nti omunyina ya adehia enei omoba asoma ombetie Asanteman putupu enhyiamu nti abusafo sabepe na yewie na ode tu enimu se onam komo obeduye na nkotim so ne nkonson ene na Asantehemaa de amanebo bebo meche adehia no de amanebo bebo ni se na brewa ekwa nti sabri bafo se kwa mekantankrachi na ohun Asantehene chiame ani na kodobonsu afenso former mayor afenso Antoine ene baden krenya esenepoku nsunye ono so ewo ha anya asamketwa ne de ni braba anya asamketwa hu se amanse aboa so eka ho afei Amanhima ahodo wonum nyina eka ho bia abrempofo nyina genimu a eja makom sabe ohene ba sa wansa na apa wiafia bebio ono so ana hunu no afei ohwe na atafo ne na agye frempon ono so eka ho bia nyasam ketua na se wa kusi obuadum asante achima gogo Manhyia ono so edimu bi a enye asam ketua afei yehwe wabiem nananom nana kwambafo nkranza Manhyia nana kwambafo ono so ene asetena obae sanse Asantehene piece nkranza Manhyia so edi akira anya asam ketua mu nyina eto santene fefefe a mohwe na amakoma Manhyia ene mpenefo wo Manhyia ifi nyina shedi ene dakana enti ena no de adamu na esimehia kotokofie ni braba berima safo twenebo akodua kuma wuhine mpempen wono so ena ofiti a oba enya asem ketua berima safo twenebo akodua enya asem ketua odinu wo chikusi ntrema esuminya ono so watu atene fefefe ofumai hine afenso bosomtwe asama akogye so adigima ono so ana wo hu se ofa ebunkum so fefefe obeka ho bia ko afei Amantehemaa so ana ohunu wo screen so no abusafo
we said and then be a ba na che se enya asem keto akra iguso ema update afi dwansa Manhyia so na hunu wo screen so no a ono so eba a enya asem keto afi bugu otufu aprede Asantehene apede ka apede a ntwene Asantehene sikadwa bia epia bonten a edi akiri ana ohu se ono so enyi obotuntum a enye asem keto akra enti abusafo enne no demo esi ne de enye asem keto akra obogu Manhyia ono so ana hu se afi nana Kofi Asanteman sabronum ono so etu atene fefefe anya asem keto enti afi nso chiobero Manhyia Professor Doctor ono so etu atene fefefe ti ene makacho se ya Asanteman putupuru shemu a omobehia ewu akotokohene ana hu se enibe aba afi Kenya ase number 1 Manhyia ana bano Kenya ase number 1 Manhyia enye ahemafo ni nyina na etimi edomadafe nana abusei atwerewa ampem Professor Doctor nana abusei atwerewa ampem tepa Manhyia ono so ona hono de bia mekacho se Amanhyia ni nyina wonu miensa omo netimi bofufu afi nana bi kusi manso nkwanta Manhyia ono so na hu se odi akire enya asam ketua kai ne se no so se Amanhyia no nyina de wantimi ehunu wo screen so na ekire se ebia watie ne na achi ana se bibinti woma na Panin afro bi ebesi anan de ma no na chese sapepe na ti na mamenka wo se empempre ne adamu asi menhia kotokofie no adamu no egusu wo ha isanse Asantehene betwa hene so dampam a anyume obekọ akura mekire go so Manhyia na kwesi go so mpra ebekọ bam anadwi enti eno so ye amanebo amede ema ya na hwefo a ehwe Pokuwan TV Mpaninsem dwumadie enti ya wa ye hwe se ene sum no ye besum na sum ye na ye behu bia so ye be mo hu se de ehun nsem no esitie na meguso ka nananom a ebofufuo wabra adamu asi enya damu omtimi bofufuo no ye tepa aguna ana afei so tachiman ni nyina nananom a omtimi ebo fitamu a omo ede eba adwaba so abra adamu asi enti ebusafo eno ni putupu enka ebo amote ye no sapepepe na ensem no esi etie na ebusafo mami famu kumochi kakra ohwe Asantehemaa okokra ansa na Amankwaa Otu Amponsem Bono mensa eba na afia kobise wampem otena so chepa na ohwe amamre ne amane a na afia kobise wampem ne ba ene nana Amankwaa Otu Yiadom ne okokra yi ne ba eno no ene chese Asantehene ni nua ne mum ba Asantehemaa ne amane mu dia ni maame isanse ohene bia ohema bia betena obonkum so bia no o maame eno no se ye wunua se nye wunua onya tena kunwa no so se oyo ohema ana se oye efie Panin dia na chese o maame eno no prakope enti sa papa na tie na medika ka cho se enche na Amankwaa Otu Yiadom se na adwini be komati a watena kunwa so mfihia be edu enie efisha motwe yes ayeko enkunu ni edu nti na se sapepepe na etie isanse nana afia kobisa wampem ekọ akura no anche ana Amankwaa Otu Yiadom so ebefa ne maame aso eka so befa ne maame aso be ma fatu na oba afa so nti sapepepe ana etie nti enne no Asantehema mre ne amane adadi a kire se etete a ye tete aye hu nyina no bichie na abo adamu asi denti a metutu tumani ne mehwe se menya adehie num bi na meni wonum adi nkomo menya nananom bi na meni amadi nkomo na yabusa mu se aso ene ibichi abo adamu asi omode mote ene yiwa ama Achiaa me abie asem na efunu ni abie sei ana omo eti asemi omo esi eye wonum na sei na musi efa asem no so for asem no ka sei Asantehene pie Asantehene pie adamu asi hwe popo so dinanima
nyasam ketua Brichiabo afi unse Asibwe Otu Sobro na dwabe manyene ono so edi akire asema ose de sebe enyina ya ma enyina ho yakọ na yakọ kese pa de de ma yura Asantehene sebe wo ya hoboa so okodi ade ne wo UK ose sebe Asanteman ne ga na nyina akwan sebe enyina ho yanka bi nhim na yenya lete sende emehia wa ne ba ya mo de betu yenim sebe no na brewa etwana ne ahweda ya asema sebe asem kese pa Asanteman nyina yene abre ti yesole ya no se yonko na yonkoma adehia no mo ho yakọ na yato santene nse Asanteman no foku ni di so ye ni chidomfo bibi eye bia ye ni di akire ebo ewura chidom afi na edu yeso ayeko na ewura mebe hian se onene chidomfo na fe akire sisi a tebe onene ba champagne ni apanyin free mo no ensi na nem oni na sisi a ona hwe akira edu yeso a ye ne neko ntina mo hu ya se ne edi akire ewura ya hu sa adamu asi na adamu asi nse fofo da animu a na ye nyina sabi musu ye nyina ye bochidom na ya boa se eno nkebe kwakwache ni nyina ne na kwase bosompra Asantehene betwa hene nei ono so beko ebem odaruma eno so kakra be na betima ka fa ho ma eno de on se sabi Asanteman amre ni amane no ya hihye ato na sabi we so abebom nti ye hu hwe enye mamre ni amane kwa so se na nam bi wo hom kwa kokra na chi mama bibia akọ wano why Rebeda asi ni se ne bichi na ba Asanteman ti yesa da se ope enti eno ye professor ohine ba hia hene Asantehene ba na di hu hia no de meka se Agyei nyame utade a bia ntimi nka ho hwe enya ni nyina ama okese fi se mefa akwanya so ada obi biara se bia nka na komanto ni nyina ya yakọ nyina ya maame na afri nyina ya enti eno ye ohine ba sawansa na pa wiafia bebio eno no kwa be hima hene ana hu se ne no eji nkomo o kire yen sese Brichiabo aprede hene kasa bibi kakra ya to yani ene asam ketwa isa se Asanteman abutu mopiao isa se yo ba panyini kurowura maame ene dahoyi odiako na se tutie odiako no sa odiata pa pase ba ma odiako no sa amdomo anana na nkwankwa kwelo yeko beye wankwankwa no yabati kashe wankwankwa no odiata pa pase ba ma odiako no amdomo anana no obakwa akoto dumanu na kwadua obakwa akoto dumanu na kwadua obakwa akoto dumanu ojia jambo kwesi ba ma obakwa akoto dumanu kwamidomo Mpaninsem TV